anyway dey won say I will home pa as a chairman is or patches as a chairman political instability. Okay. Cool time and I say military regime. Okay. Na Adomako Nyamekye so the case ya yepene kuno fa forma kokudwie na iwona. Sa ya na mo ya because Adwoa Pinaman no. Ge na ka se fe no Miriam. Ge na ka se din ede Miriam Adwoa Pinaman. Okay. Miriam. Ya se na ba din akasa ne Miriam. Okay. And then she Adwoa Pinaman say Miriam Adwoa Pinaman ye we afumo no. Wo say ubenya owuma foye na owuo de father ni wuo ni anya ya ene bi ene ya wawu na owu wi a hwan na behwe father ma okay hwan na behwe wo yire wa o papa Lumba wonu anantia nya kan se ene wawu ya nipa na wuwu ya ma no no ena eden pa no yanom ade atomani minuanum owumafo de wuwu ya ma no no na and waka say Adwoa Pinaman na ye mi Adwoa Pinaman no eye ofiri obogu asante na chiriba a eye abu akwasi ena nanka na yire ne sa girl no ena girl no enyima wokwo no okofiri mu na ofiri mu no ho kire say senka oba bia nyina senka obawo a se nanka ni je na ba fie o say e fara say wa so tu ba ko na ko mo ba na so Pinaman akra enkrabone Pinaman akwa wo so a wa sori amabi senka no kwa wonko ne ba so anke ba hwene nim da so ya hwene so a ya no mani na nsa wono so aka nkyene we ka obi aka nkyene gu a obi a wawu na enyum no ba bi a amanfo ntiase pa eye mekom dafo musa makogu ensa mekom dofo ne naso ni grave ho na makogu ensa e da makofie bia no ebiso wuye no manko ene wo kire mu akire Miriam se bi se me po asem se me braire no enye me wo supo ahini me ama metaboro akasioja manim ensuo ayiri me yeda bitwa babi asam nya ba no manim nsuo ayiri me yeda bitwa o ka se supo ahini me ama metaboro akasioja supo ene taboro ye ye tutu nsuo so atwa efe no taboro boat ye pa ne ade no ene nsuo no ba no aka the other side ho wo ka so ba nso ha de nso ayiri be sa ha ne circle ho won so wonim nsuo adwa no we de no kotwa nsuo no enti na amnent mama so sa nsuo na ayiri ko no was referring to late Rollins ene na ban okay because na epe no o ka kwa se oba no na producer no bo se one sakasa okay na sebasa so ba bibia enzi no sana se bibia mi antini Adomako Nyamekye ba Ghana no otana na mpadu no ma awie no sa oditru o sa boye etina wo kire se mekom dafo na so akogu nsa o eda mekofie bia no efiso wuye no manko nanso Adwoa enyame o supo ahini me ama metabura kasuoja manum ensiu ayiri me yeda na matwa entina ama manjuma me hwa kora bo so no nemu no gidabi na meka masem enti omu ana so nyakwa no ba fie a no baba ba hwe ni siye no enti no o ka se waka nkyene gu wo brabia ne sisu a enkyene ene ye de to aduanim ema ne ye de na aduane ye baba no no maami ya ka nkyene gu se wonyima wo ba wo ama ya ba hwe wo ba ni mo no maami di owu akọ enti eye ne nua na chiriba akwasi abu akwasi a na yire ekwa wo so a oba na awuo na ne nansa ne ba no so awuo onyanka obeba ne so oba Rollins aba no soja ban no obenya problem enti soja ban no eno ne manim nsuo ayiri me ye dan mitwa